moye yenkofa nemre efunu die me nyansa kakra minim no di minim se lipo wu a se bi on te se ne ote na e de won besisa what as your fa na ni ba no no me wa fast ne me hunu ni yi e was a fruit san na we dey sister no dia go tinka o munya nde me dey me say dia kwa ni say me ka mo ma ye nkofa ni yensie anu ane e funa ne dia yi hye na o she fridge mo no na be kuna funa di pansa be bia na ha ye onu de si wo mi Twitter na dead body dey wo nipa no wo ko no te say no nipa o she fridge so bi mia no wo twa no ye de wo Twitter na ti no ma bi wo a na mi si a o ka no asemi o fa tan ni abutuefo yi ma ya o be dey akwa na se no mo be kasa na ke akosie funu na ke de yi na to omo ba na ke ye yi because me na woni so okay what be that ana se sie funu ye yi oh na nipa no mo dia she fridge ma wie no enye nne no she fridge mo afi na mo kwa go ya be se de kwa no funu na wa ye be ko no o be yi wuli mi o me ka no kura aburu are me ka no kura me sira mo he o do ti me ti no he na so ke wa san me da do ti me ka kafre are me ka litio me ka kafre are e ya sema ye sa wa on kasa bi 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 Africa try na ba yo ada dia ga si I do that so I can say this na dia ba yo ya hunu ye tie ya be first me ka no open na me ne da na woni efunu ne da twetwe no fu ano sa abusafo na be abese wo san entira omo kan yo omo ayi ne e kanam say obi a wo die de na mi bi du ho no na gen no ne po na twetwe nti wo mi kan mi wo mi kwa na ye bo na wo ha na be wo na ne nam ne no dabi on tim bright tie etu wati be ne funu adabra so why na kwa so be wodi so mo tie wa mo mo ye ti wadi wati be ne funu ada enne bia no funu sa ofane ofane eti wadi ona akofa ba e fru se ba bi se bi ni mobi ofe e fru se ba bi so ni ba bra ade na wa ye na me kwa surprise me minim no nte sa wo medi say wadi see de ne koyi minim oni fukwa na yiso twa na ntie be ta emu nwan nyina awodi na wo he pacho ada na wele mani ada na wele mani wo da me bra penny ana say de ona da so ona da bebre wati be da so ne da open ende ona e kana why down what time no say say what the phone wa se ta sa woni ma ni na chirem mana kasa chirem ese de da na wo da de obi a no fa wo no woni na da say ha ada 13 na na mi be chia o ka sa ba nyem kura sa funu nyima ka wanyim funu no aka wanyim ya funu no ha adi stars na ade man no wo se chire me wa wo chire no one tell efuna wa wa efuna wa ya bare no wo ye say ana wo ye say woni nada ha openye mesire no anti woni wa no ne kasa kwa ya metan ye be pa che wo hey ye kuro ma na wa tell the blind nya jimi na na mo asem na ho e pa chotie di akwese efre troko ka hape eno no wa saka kope aro ni me na me una ba tsira to wani mo agu afunyini una ba tsira me ofemi na ye woni nda ko ka tira no yes ya du nyina ko ye krom nso kakraka bi da honnom ya ti wa ni so ko dwale nsuo ni nyina eno ti betwa na nchi edu asante ma ko akoten na tretan ana continue nyan ana continue nyan ana be wuro asa na slap su treba asante ntwa be de wo be wu ene ewu e na ntwa wo wu ana ti class no eno ati no wo wai eno ati no ne ye adwuma no so wono so be dwale no ho sasa na ma enwale ade ne beba wo be wu tie asante no no tie na eduma me ye no mintem ye furu adwuma eye honhum adwuma ji me fa me honhum sem so ya bro ona committee ne kun say na wa committee no na ya committee be wa committee no na committee no na ya how many times I to no fubusa how many times I to no fubusa kunya du na panini ne wo ba ya dia ne woni asem no anu se ade achi ya anu so ati ba sa soa funu no wo ba soa funu no akotra betre wo ye kuro mo ofa we no oni da yo nti won ka da sen de no ye be no no da sen ye steamy wo da sen ye wi ansa na wa ye we ni nyina momre ni nyina ono me no Thursday ba me hu ni pe me na mu so ayi ni mess no
ɛnam sɛ tirim bɛyɛ di ɔyɛ wiki ɛnsɛm a wɔka ɛno sɛ ebi nim ebi to de wɔn na yɛ kura ne ba fɔ yɛ sa ɔpanyin wɔ nkyɛkyerɛ deɛ teta le so sɛ nkyɛkyerɛ woyɛ fo wone nipa na wodeɛ wonim memi yɛ fo wone nipa asɛm a wɔka nipa kotwa na nkyɛ nko a ɛfɛ ne sɛ du na obi ka so ale na obi ka so ale na obi ka so ale na ɔna pɛ na meyɛ sɛ meka so ale na ne ba bi muso la sa la bi so aso Obi ni- nti yan pass yɛbi nsi dɛ wo wo pe wi ya so muso obi ani funu ɛda obi de sia ho wo why bone deɛ ne funu biara wɔma kyerɛ samalani a wɔnkɔnkɔ fo wɔnkɔfa na sɛ samalafoɔ ne funu da mada paa enyo mo nyina enyo mo na so ba ye ɛdeɛ monya fresh a moyɛ ne dɛn accident fresh ne deɛ wawu fresh woanyale ana hɔ agye ne fresh moyɛ ne dɛn wo sa kan kwa sia sam mei no ɔde sɛ sɛdeɛ wonya mmerɛ kyerɛ me deɛ mebɛgya ha yɛbɛyɛ ɛkyina ne ma busuafoɔ no bi bɛba na yɛaba na yɛhu deɛ bɛyɛ ɛnti tena no so wɔba na funu no nso so wobɛyɛ funu no asoa aba wate ɛmɛ kare wodeɛ yɛwɔ nim sɛ deɛ ahyɛ wo kuuru nti wokyɛre ba wokyɛre ɛme sɛ nneɛma wokyɛre ba wo una akɔfa wɔ mo bae baabi a nipa ne da no ɔsɔ ɔda hɔ a una akɔfa wɔ mo bae hey Jano. meyɛ sɛ ntɔkɔ kɔ meka kyerɛ wo meyɛ yɛ wa kasa obi no funu yɛ funu da woyɛ funu wa gba wa funu da sɛde ɔyɛ yɛ ɔno ne da wo so yɛ boa meme ne nada wo ne nada masa wate wotumi fo bia won wo ne nada bɛfa funu ɔte yɛfie kɔ bɛfa funu mo so funu aba ɔsɛ amamre ne amane ne yɛ ka kyerɛ no mo meyɛ nantwie na sɛ samale kura samale samale kyɛ wotse wet na ka wo kɔtra phone wa no akɔtɔ pan no abɛsa deɛ meyɛ sɛ kamesa kafta abo sa yɛ friend sɛ bra bio ne ko na so wo wie bi ɔsɛ nantwie sɛ nantwie 10 nantwie 10 nantwie 10 mo bɛyɛ nantwie fa bra sɛ wotimi a o sɛ wotimi wo fia ne be ya o no ani bi sɛ obi no wo sa da o adai me no bia na sa na sa ne ya o me nka hey gwati yankopɔn samale adwuma ɛdeɛ wobɛgyae w'anim a ɛdi atetaateta wobɛgyae ha boye wo wo na ko fo nyaba wo ni wa ko fo wei wɔna kɔfa no bra ɛfuru sɛ baabi kama sɛ menim obi anaa wo sɛ da na ada susu ho ɛdeɛ na me no ka deɛ na wo ka kyerɛ me nipa no aha wadi ka